na da ban so koban na ekwan no so me yesi bosom bi si ho na bosom no mo mpre ntu ampa we ensese da bia wo mo hwam yetugu so na de ye be ya me ekure ya ye fenti yetu agu mo bi yetugu ekuro no sunsun mo tuyo ayofo ya mama kwa bai ni enza mfa momre NYANSAPO kasa mfonyi so ya no abomode na wa subscribe na wa share na wa like it wa dwen chen so sa de atachi now de amame yeguso a yedi nkomoti abakwasem nkroto ahodo ne ade a eno na yeguso a yasa besi nkunya ye ba ne abeto aso ne enko na yenkoma ya berewa akwa aba na yento aso emfama mo okofo eja mame mo akwa aba mfa momre NYANSAPO kasa mfonyi ya eburu da wompom ti se Nyankopɔ tumi ni nananom mpayebo ndawolo ye do twedi ampon ni nananom ase se wo mo koso akora wo hwe wo so e de emaye ewusua ye didi nkomo bebri mo amodi ka hwe de ye de to nde mo hu nkora wo do a yegusu a ye di hu nkomo ne ye bo hu nkomo ene hu abakwasem a de ba na ene ye saba ne aba batie si tanoso ansa na obekọ abu akwana kora na ye se wodi ka du tanoso ansa na wakọ eho ena isiki universities ya pon kese ba akopa no ewo no ehonum ne wo eho na ebu akwa traffic no ehyaase na edi free na eboboba na yetie abakwasem a efa kuro no edin Tanoso no ho ene se ne ye ya esi ebaaye enu nti ne abesi nkunwa yi enu nti kame ho na yenko ya bere wa ho na ntentem na tew yemfa enkohyehyɛ so ewo ho no okofo Tanoso udu Tanoso kura de anzana wa branche kura na waba wo hawo ha enti ene yenhwe Tanoso we de nya patrapenti ne baaye enti yehwe Tanoso ekuro no ye dai ene bedua ho Tanoso no tete no wo se nananom wo mu kosa wo mu di abosom ene ade enti Tanoso ho panyin no fi Denkyira mem ena ukuta na bosom ena wo pe baabi atena ti wo pe baabi atena no na ho ni nyina so saa bere no wahene be kyan panyin no wa ha papa den saasi nyina amano okay baabi monko e kyan panyin ho na monko pe baabi ema meme yi a wo mu de tanui abe entena enti wo mu bai no wahene ba so ne papa aso ade so wo mpusu nti ene okoyi kwa mu ho no ni ntwawa no enye kuro ya ye ka ho asem ya Tanoso yi ene ye di nkomo a wo ka ma ye te ase ye ka abu akwa ho asem a wo ka ma ye te ase se ansa na ye beba befa busuakuruwa ewo abu akwa no apatapa na nanum apatapa fo de nsa egu apatapa hema cha apanyini ha oyo tumfo ba no e de nsa ehye na hinama esoja bi su hina ha si apatapa nkwanta pata esoja mebo a no wabuja furuma wo mu duru ho a ne yanom na yese eho no ye Tanoso fo dim mebo a eho apatapa nkwanta okay ho ye Tanoso enti no wokoyi kwa no mu ho edema tetene de ne danketo bi bibihunu bi danketo bi ana ye Tano no ne dane ana wosim okay no ene ho kora amenka ne se ho na aye de beni ase ho ne se asori de yesi be se enu kra assemblies ana se de ho na school ai mo ma to fesu afan wa ye store so animu no okay ho ne se ho no ne na Tano isi enti oyi ho ma wo mu na wo mu si Tano ne dai ena eja wo mu chichiri ikuru kra na wo mu te enti bibi si ana ye wira bibi hia wose won ko Tano no eso kobusa mame won ko Tano eso kobusa na se te se mon ko komfo no ho komfo no kom Tano no mon ko no ho enti Tanoso ene yeko okay Tano konsuyo so ene yekoro no kan ne mpanifo ka se yeko di konsuyo so okay nti monko Tanoso ko bisa mame monko Tanoso nti ne oye wo hene bosom ne se ne nya abosom ketwa David
na ye wo hene bosom enti saa tano so hwa hene no ye frɛ no somfo hene otimfo somfo hene no mprempre nyina ye saa di ni da so da no so otumfo somfo hene ene tano so ene na ebre di kan ya metie ni ses tano so hene akonwa no e de somfo hene eso esom a tano no esom ohene no na konwa no no de som wo hene sa tano no de som wo hene okay enti na ye se eye ade a e beka se eye bosom tano no ye bosom bosom no ane ye so e wa yi mu a ye so a se na nsemu sakora ne mu hunu bi a wotimfo ya obehun se akonfo ni bi ade ne so ye nanu ya kwasidei aye friends say tepa e ba ne ba no ye hu se ba ne aye se pan bi ene wo mo akuru no wo mo afufuo ye de enwera ne ye de adwa nti hu ade kura hyem ti na me se aye se pan pam cho enye pan na aye se kwansa wo mo dura ho nyina aye bibi sei ti se de ukọ edwom a ya fete mole a ya hyehye no wo mo tete no etwa no puo bi sei ha ene wo mo de nwera na akyekyere hu nyina nti hu ade kura saa bosom no ye frɛ ne tano okay de ne wo ha no okay saa bosom bia yakuru ni saa no bosom bia yakuru ni saa mum okay tano okay ibi wo abirimu subunu no ono soa ne de abirimu tano no ya wo adwuma mu tano so okay monko tano so wi monko tano so ko hwehwe wi so be ye bibi kura se kane no nananu mo gisi hwehwem ye mfiti preko anko ye bibi kwa ti monko tano so ko tano no so na monko hwehwem monko tano no so mame enko hwehwe se de be koro monko tano so mame hunu ne ebesie abrewa me mo ato aso na panyum ba ko bi sha hama me na yenko yanwe ne bibibo bibia yehuna yewe ne bibia bo esie tano abo na mwana kwa abo oya esie tano abo debio ai oya esie tano abo debio ai enwum ya abrewa ato nsisi na se esie tano nwum chiremu kakra bi mame enwum na wato nsisi ya no wo se eden bibi ba bibi a yehuna yewu bibi a yehuna yewu okay bibi ba bibi a yehuna yewu se ye nkoho basa ni ehunu basa okay nti se wo hye wo ho bibi e bo no ho bai se o bo no ho adwa se saade no eme firi na wora okay ana eme pie no sunfu mo so ani nti e de aye no dwom nti esie tano sa to bi mame ya no ne bibibo bibia yehuna yewe ne bibibo esie tano bo na mo na kwa bo oya esie tano bo debio ai oya esie tano bo debio you ai na se metiase abrewa kane ne ne yeso na se ba wo se u ba kwam kwara ma ho ti mu ba kwam ma obesene ne ye de ne ko okay enti na se enam edoso ene kura ye friend se mprempre tano so wo you see ke ho na se kan you see ke ho no na nsa na wakoduru ensu nyame ye kura akodabu akwa ansa na wadura yi abena ase na ufiri tano so obekwa abena ase abrenya ase ye mre ni abena ase ufiri tano so abekwa abrenya ase ya santo ahya abrenya ase mu bi mebo ansa na wakọ na baby a obeduro no ye frɛ ho dade ase ebu akwa wo kwa kura upie so kan no abrenya ase ni firi obesa akọ dade ase eni ye dua dade
ansakura no akoto abu akwa no nkwadu ase so woni sei san waduro bu akwa wakwa asinema so no wakọbua so ne se ebu akwa no ankasa na wo ho no ansa na abeduro wo de ta no so de wo de ne ho kura dada enka ho wo be ko abrenya ase na wakọ dadi ase na wakọ kwadu ase na wakọ ebu akwa no wakọbua so wakọ asinema so ehọ no asinema so no wo ye nkahuru no ai omo so omo nakora kahuro no nwisie no ne said ye pampa ni film ba no ezai say Tanoso de no wotwa de egu amaye abro ya dase nyame nhira wate na ne da brese said yam say Tano no ensi ho biem ensi ho God school yi ni ya tu fasu ya twa ho aye de ne na amafo ho nyina ya tuagu kire kane Peter Pankwante kura ne niam bi wo ho a ehọ na kire na nadensa no kosie no na nka bi kura so si ho ene ade eneni nyina ne Tanoso fo asie ye no so ewo tiri sei ewo ha na echi wo de ko ni sei sei ni nyina etuegu kwa na wo ho na betini bi si ho a na ya ahyenso ade ewo apeta pakwayim ya ye kan betina se eneni nyina ni ho amamre ede amamre nso ye ntontwene da bia meka se twe konkron na ye nyina edi akire ne ye di tietia amamre ase no eno ne nam so ma Josefu ebra no ne yere Mary na wormo nyam agenkwa no ye kan se obi anko no kurom nkotwuro ni din na ya amamre ni bia oba pemfo ano obewa agenkwa no ko obi one ne kunu ekotwuro wo mu din eno no omo kotwuro ya ye ko wo Yesu Kristo ewenwambuo mu no enti amamre ene amane de sebiagusabiya kroto ye ntutu na sanse twe konkron na eda ho no ewom a satam na omu di twam afahye ene afahye ahodo no ndi nyina ye amamre tia na bi no kasa na da aban so koban na ekwan no omso myenye yesi bosum bi si ho na bosom no omo mpremie ntu ampa se na nanom se bosom na esi ho no na omso omo mpena memi se abusuam na omo ya adwene ana abrewa meboa because me kai se wono beye ye kwan yi atonsu agufeyi ase aputuo jade akosi eye kontaase no babia konfanoche babia aye ye friend se konfanoche besia owe ye otintasu abesi na fifie no krofeyi ase ye mu ne wa abakwasama a ema Asante di denjaso nkunima ase yesi afurumatu bi no ewo ho no amankwa afurumatu saa besane ye se contractor ne pese otu faso no ogu nanso nananom e wa Asante mantem Asante hene ene ne somfo a wosom no ewo feyi ase a wona ye feyi ase hene o ma mpene enem ne woka se won matu fasuo e de afa ho a o mama ho fitaa o mukoyi apaye ya amamre ne amane ewo ho ti se we kakra we ni amamu anwunamu ntimi nya kwa na munyai eye amamra ye preserve dachi bia na nanum anase ye nchirima nso ba na o ma be oni atwagu ya enke ye ba ye nke behu se ne ma bi se na konfa no che ye ano ye kwa aguna ye kope konfa no che wa ba kwasem owuo du nsini ye se yame ya bedua afaso aye kwan amene owuo du nsini wo ma mmoma ni amere amene owuo du nsini na konfa no che du o class wo ko ma bi mu no ene ni ho adane kwan ede na ade beka o ka de na ade be kira ma obi hu se eye no kra mpa wo firi wukuro mu aba se oh me ye enwan o mi dwa be ma ba ko pa de se wo panie wi wo nsa fa wo dwa no we Uzi udwa ba ko setie ni mi wo mi kuro mi ye enwan pa wo na mi dwan kese pa dwani dwansaye wo gira ho ase wo pani wo kan aye na yi wo nsa ho no wo dwa no we o so wo kan na dwan ni gira ho de a na ko bia hu se asema okay no kure sase yi susu abia hu so wo dwa ye wo tisi na no zato wo dwa no we ya wo dwa no we abi wo tufu kakra sa ne ma na ekoso a ya hwe nyame animu a mia mi krom se jaache ansa na wo be wura krom ankasa be si abe a ye nta metin wa ba kwasem se konfa no chi kuru ya enne sab abe no ye kwan eni hobiem but enne kuro no mo ware a ye si konfa no chi de nsa ne tuye botan ebo eno de da so ho a ya preserve na de na abe no mo ye betwa firi ho enti tufu kakra ne enko de me pese me kan ma Asante man ene ye ma ye wom ene ye nkyire ma ye ba ye nhye bibi nso se ene ye kan Bible yi aborofo di ba ye yi aya ka
Uko Israel no mo a. Egypt mu a. Joseph no baby a yesi yen. Yi Lot ye David no wo mo nyina e wo ho. Ebia yesi Yesu ni nyina da so ho. Bo no na yesi wo mu ya wofu be mu ni yi e wo ho. Abraham mekant ma ban bi ni nyina mu twitwa ba ma ban ni nyina yesi wo ho. Wei baby a di mpona baby a oda ni nchirisi e wo ho. Baby a David ni Goliath kokon ye e wo ho. E wo ho. Se Goliath kura se da bre ni tiri konkuru kura wo mu ehuna fa. No wo mu ye ho niema. Ohun. Ehwo ne Bible firi baaye no. Wo mu bo niema bi hu baaye. Aden ene yende bibia na yetu egum sa abosonson na enyankopon wodoma nkoma wodon kwa Adam nkwa ne hunu die nyame ye nyina wo ye niema bi ma eye ahyenso a ekire se obi na ye sa ade no nanso ye nimu ni a wo ye enne esiye kura na wo ho ani akodwi ni asisi da ho kieso abeba obi epekieso atonto niema esiye da ho a ensese ho ni akosi ya heya na abranti bi ebisi container na mesi debi aha na me nananom da me nana tete no a me behuru se ho ni yesie me nana ya ma no yesie me nana mansa aha ne wo sumei nana ya ma no ye ayi nye hina ma no ba ti yesie no ene ye de sumei ni si so me kwesi ene so obi ene odi anim wo yawo ene so obi ene odidi anim eno do aka ne te se komfo yesie ni wi ene ye de si so na ma ba ya me mu bo nufu sumei ya wo hwa afifira esi ena no so enipa wo ton ni pa sense se wo ton ho ko kan ya abrante na me se wo mpene se wutimi tena ha ya adwuma me wo manchese ni kesi ni wa hye me wow wo he ya wo ntimi anya adwuma ho de obeje ye ntimi obia ba ho a wo ntimi me nka kora ntia waso me fa nse nipa be nsia so obia be ye adwuma ntimi no aso de ye ho so bibi wo ho te yesese ye kana wa ante a ye tuufo no wa ante a wo kwa ante ade enti mesre wo hun se wuduru kokofu abontene a runabout bi aye no etwa bibi efiata ede sumei etwa ho ahia esi kuru no ntinsin ade na nkesi kuru ntinsin eye bibi na nanom ginaye ewo ho wokọ sankore eho soso saa ye frɛ na bagina eno nso ho na anka be ya sankore de me wi a mechiri mu kakra mate ene ye fate ena adwuma kaase kese enso so kuro no abonten be enso so ya ye ne saa ye dudu enua binum etwa ho ahia emfinfini no na asenso kofo no wo he no oni ede ne hye ye no ene wo ho no enti ye adekese ma adwuma kaase kese man we ensese de bia wo mo hwam yetugu so na de ye be ya me ekure ya ye fenti yetu agu mo bi yetugu e kuro no sunsun no motuyo tumi a na ewo kuro no mu no etu enti mesre pa ebribi ya heye nsu ye da na afo he na enkrofo ye border na ehwe agu gata yim eniko me da ha awie bi na me dae me so da ye na aye nsu tade ekira ha kakra na fankoda bi mi hu ya mi dim ni kase mi kwayi nkwala no na obi firi mu apie wo se nkwala na me fa ye obeyi so de tu wiragu mu no akwa ho asem krofo tu wiragu mu so sa ye tu wiragu mu so sa ade
Mudidi no wantimi ani ame na mboto mu wira agu me so. Mani ti sei te. Sabre na me ba kanye ne te animu. Me kwen na se amela nkwa. Se gata ewutu wira agu mu ajai. Na ade a me hunu mani so awie yi no. Enya asem ketwa. Na chese nipa wo ho bebre e na me kae. Se daya amasum. Esiabna ene nani abede no. Se ye tu wira agu no mu no. To obefa nipa nti de wo ye ye ne chese. Obefa nipa mienu pa animu no so. Eja me kae a me bire chire ye se nkrofo di mate wa kire no ho ono nko oh wono nko ne hunu bibi aka ade no kire no bi sei kwa na wa kure mu wo mu boro so a na nkasa eja me ba no krate ye wa anka nkire me se bia me bu fu ndi ewo mu ya na fie na wa ha no epi wai ho abebe bi wu ho na wo mu wa brema side ho na usua de pam na ne na awotwe da no ena master ne ma woni nyina baaye wo mu baaye na akom tisi ba akoso wow akom tisi no so no wo kire se asua bena se wo mu gumura ti wo mpene afedi asem a me kan ye na ye di matew no fedi yi antipome asem no ada no na wo kan no ena me ba no no wo be ka se da ne di amudi na tem ha se bo hunu konfo aka de maje ato na wono no so wini mutumi a wode na panyini bi anu owu ekura so se nyina nkata abosom so a wuchire musu ekura ye enti no maba wa ne mante ne enchire mmai empanimfo ni bi kura aka ho panyini bi te se me wo nkoboda bohwie ni wira agu ayinu suutu anu akekere ya na odi akotum nentwenko ni nyina enye enhie na ekọ no ho no se de wo ho a wo mpe no won so mpe kuro bi wo ho a na enyam na firi ne ye ya ye di ye kuro no ti ye srem Asante man ye nim ne ye nti aye nkra ye hunu amani mumi ye ni ye nananom nhyehyeye so na tete kaaso abewa me da se pa enti eno no ma menyina so na memmo me kurom jaache memmo wo mu nso abaso se mi anka se nkura me firi so do so pa ade ba kwa nananom aye firi se mani fi ye besi samri eye kane post station mu a me kan mu nim enim ho a wo ma ye yi bi te se 4 square ayato a efie firi jaache ko bi eye bosom anya asem ketwa anya ketwa kra a wo ma ye siwa nananom yi apa ye guso yi ye niema bebre guso na esikwa no mfimfi pe eti wo senkani a wonnimu a wo de hyen bebumu no wo ye ho amane ebubu a besaye wo ma ye saa de besine a kwa no wo ma mpene a me aduamu o ware nso a me Canada so ho ese konfa noche na de nsa ebotan bi ebo ye da so si wo enti thumbs up e de ma jaache amoaten woni onananom fit tintre de besi na mugusu di sa amamre nso nyame enhyiram sanse Josefu ene Mary num ba bi omotnaye e da so preserve we design na nkrofo tua sika kwore a yeso de ene preserve a e be tie nya sika fimu aha NYANSAPO kasamfonyi so yesane na madwemba ekwan so e de amamo subscribe share na like na mo adwenche no enta akiri emfa emaye ewo ehonomo medin ene abusua pani owusu aduomi am nyina ammo ene hwe Denti ni ebube ne brebe ese si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadoro sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabu onim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO abone ntakra na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa mada woro mantuma ye fe ni din de seyin ni din do Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben antima nyina ni mu ampata na wo yade ya